Yeah, I have for Mamuina, Joe, at the Archie about Kubium. The Edica, that's the boat, and Pocami to Milton, so we are Humba, Hamba, no Barnum. Or my boy Catamada, but Jomo J. Murphy, San Uchedian Pocona Malacor, that's what Tiasi, in Sri Lanka Yanko Podin, and Munyam, and Bibia, and Adauroma, and Odimenipa. Obisi and Munyam Kanyam, Yamido Cotrani, Munyam Dada. Yeni Pana Bevan and Munyam. Yamana Bani in Shila, some Sri Lanka, did him a bois. In Shila, and the other. Sabia Musabenya, Sabica Flatcher, or Duman Quadi here in Shila feeling chain, any adom, the humo bro, any biale fata, the Pabla Bomina Citremu, on your feeling chain, and Tinshla, Eoyamedia, honor adomni ayasa, a shen in summer. You don't yanko pansi, a diache bacubium. I don't yanko pansi, I just that's to be a man and Namabusumi and some for some coyamwa, don't boy a cumoy, and never hinta. Nema hinta sumu nema ya yemfie ne hu omada wurumanti minu mienu etiase edanyame ase aseda toso bi ensa medema mahwefo betiefo ene mebra bi eframe of France asenana wadawroma menhyiawa enka wadawroma enka samri enka mikodiewu nyese mikodiewu se o maami ye bibi ma no da bi o senkyerekere no ekwan bi enipa bi de ne fa so no e ka kire wa be nwanwa enso na dawroma enkyekire ya dawroma o ja bibia sia otene hone na se wagya tum se biase nya de opanyina na obenya enti ne onzo so abaso ba onso de ball me no menua nyame onhyirawo se empo wanko de aguo anko se ade anko kamoja nguo unu obi anko twema nso anko ye ne bia mfata biara nempo wagya bibia de amanyankopon woni tuaka ne nananom edase ena ya disua no ye bansa ne ebekoso no Kesse media ena wohwe nana Kesse TV so egira brane ebia ne dikai na wohwe ya obe subscribe no share na do comment aba wadawru mawisi na comment no agyenkyere hia yie pa ya disua no odasani bi frame nipa frame be miensa enan num na me prema so ene no bi so free na msampa o si nana waye nkyekere bebiri na opese onya adesua bi ene mrante ne maba ya ba ne youth no yenimu nchia o shiawa good morning yeah. Good afternoon. Good evening. Asa. Oh, Joe, so fine. Oh, thank you. Ebo so who no I see. Na so aye ni bi. Ene minua obisa basempa. Medase. Na me de kwa adwendwene mo hu se ampa. Sa enchia ne nyeso no asay youth no kura se si aga na mlante ne maba eni daache pa mlante ne maba yi asem bei ena abeka ti akere o ma no nananom abako sem bei ena abeka e di akere wo se de ne meka bi kire wi obenya bi aka se de tete obi ka tete obi kire no ebetu agina ho prim nyide ene obi kokatwi kura se de twi no mu odura na okosku ani asere no ne ahuru no we de nanum ofu nanum ye wira na afu nanum nye wira na afu o kire se on tete yetete ne kire ne kasa na enchia ene enyeso o se nana de entia ne bi sasa no se wo hia wo yonko abrante ana wo yonko ababa wo ni remote pen a ewia obechia no na achia no asai na onsinye so mfa wusia panyini bi a oche wo a kwan be na befa so ade bechia no na se panyini no mpochia wa enye so be na abeje so na wusia ohene obi odim nenimu onyam okabiewu mu odadoma no na se wo chia no a ana wo chia no a sai na eniye be na abe ya ade bechia no na mpose panyin so chia wa enye so be na wo de beje so e horo na epusu me kakra
okure yankwae me ya brantie me cameraman engineer wuli o ya brantie me hye wuli de de kai anopa wo hye obi a ye chia no maadwo kafra anopa wo hye obi a ye chia no maachi wo hye obi awia a ye chia no maaha awia wo hye obi anwumra a ye chia no maadwo se okoto se nipa edom guo na se wo chia untimi nka se maadwo da bi mepam chow eni de ni ahobrasem me maadwo adesan no eya awia esan se omodo so ne memam mo tiedie memam adwo omo ye ma enanom ana mamenom pa chow me maadwo mamenom pa chow me moachi o mamenom pa chow me maha awia no omo ye emema empanimfo a ombetima wo mu a ana mpanimfo wo mu a ajanom so akoto dipadom na so wo mu na se panyini ba akopekora wo mu a esa panyini no a obetima wo na o che woni ntino na ne mfie kwa animu ntino ontimi mfam na nte kwa ne nchia mfa nchia ma ne ye because of panyini no wo mu ntino panyini ntino wodi ni buo no be sae e blantie ne ana maba ne nyina ajanom pa chew memaho memaadwo memachi ejanom panyine ba kopere wo mu esan se wo ye eja wo ma nani die ntino wodi ani die ebuo ni bi be sai emlantia na enkwala na wo ni nyina nti ejanom epacho memaadwo memaho memachi wo ye maami a enanom ana maami no pacho wadawroma memachi memaho memaadwo wo ye maami panimu ni ntino okase minu ya mechia mu a anammo ha enye papa ebuonim enye ebuo nchia debi wa nchire buo wo ye saa na obi hu a hu se akwaranti ablanti onintete abeman onintete abayai onintete antete no so okoto se tipenso unuanum tipenso ena wo ho a abusiama ha ana minuanom machiamo opekwa na nka ma mpacho mechiamo o empanimfo kra de osikutamu o na wo so agye so we panyinti ya agya waya maami a ya na pacho wate ase okay wakohia obrempon bi okohia obrempon te se ohene abusia panyini bi opanyin bi odadoma no nanimu nyam na akochi na okochi anu a okoto se wochi anu a enam se machira mo anopa maachi awia maaha anwumre maadwono to okoto so obrempo bi ho a esense oya obrempo ntino mi wura mpa cho mo adwo wura mpa cho mechiawo mi wura kese abua wekaso wura obi a odi uso ohwoso abua ni wura eni nipa odi ne kwa adidi a oye ne dia no oni ni wura ono odi ne kwa adidi ono hwe ne so entuma mi wura no a o kire se oye panyina obro so a mpo odadoma no ana obetimi so akuta obi wekaso obetimi akuta obetimi ahwo so abusia panyini wo hene panyin bia nani monyam abes ohunde be kire no mi wura mpacho memo aha o mi wura mpacho memo achi o mi wura mpacho memo adwo wate ase esa se wo ye ohene ana wo ye nipa ni mu ye duntiro odi mi wura ena eba na ono so oh ya me bawo panyini no ya me bawo me ba mpacho na ho te sen wa ka kire na enam obuo kasa na de ma no ntino wa ma ni tirim ayene de agina odi nani die ni buo di ama no nto ochia ojesu wi a meba ya meba ojesu meba na ojesu na wajesu ya meba na ye so no ojesu wi a na obisa meba na ho te sei ikroto bisa sana meba na ho te hin ukuro ne hin
ana free na fie be mu ana mbuo na ade ma no ntino wa ma wo ho ayede ehia no to wasa bisa wo se de ho sitie e bi mpo ana data no problem bi ana bibi hawo yade bi kura da wo so me bana ho te sei papa mpa cho ewura odawro ma me yale wo na sei wo na hene fa wo se wo so e bi kura na bia bebi amonam ne ho aba bi ho na oni ma aba no oh bra me babla aba we te e bi anu afa we fa we ebuo kasa enche a wo de ma no wa kire waduro wa mo yare sa oho a ohuru nananum tiribopo ti nananum na o kire buo yenche akeke e yabrabo yenche akeke e yasetena yenche akeke e boye ho ban yenche akeke e boye mankabo mu ba yenche akeke e meye bo amani ene yeye nipa te sa boa yentitiri pa yeye nipa akola hia pa good morning Kesse na no abranti kwa bi twom na pagina basiri o chialo o se dey oh omo temp chelo o se dey o kan se bi oh yo o aso se chele maju he nkwasa sem he obizo becha yo he jimisem wa jimi ataba he wenjina oze dey kase bi wo kase bi o moka tese debi omo kase bi o moka onu usiala bi o ya onu usiala onu aso onu bedi nkobo omo kase bi kasa no akwala akra panyini kra no waka kire how far kra dese waka bi ode yankopon ase omo kase bi titru meti for kra pepe sa kasa paka meti for na kasa ko obefa so obeka kasa ro na ase wonye ne tipenso ase wonye obi ase wono ye pe bokode se wabele ho ase ama obi sa bokode so biso hunu de hawo e de engineer se we de papa omo kasa bi kasa no ye boys ni didi na mekai kasa no ka encheche le kwaso na mekai kasa no na abrante ehia panyina se de obesi obekasa kasa no de akere wo no ase wo nyene tipenso de abenye sanete na nanom kire bu ye mani die enu ntina ye wo akwara ye tete no ye kire kwa obefa so obekasa ye kire kwa obefa so obeba ni dim akwara bi kasa etibisa se wo fefi bi oh me firi opanyin ya jamfish fi konfo ya jamfi oh ampasentia oh udisa that means if you holo omu obuo omu wontete omu wo sebe kwaye faso a yeni nipa ekasa eni nipa hia ekwaye faso a yi nipa no so ati ase akwala akosia panyini abasiri wa good morning ene yempani mfoi fa enkoyie panyini pa o che akwala befa so obechi akwala no etai obakasa ruffian boy bi panyini pa yempani mfo abanyina fa sabi kafla ebinum enya akwala befa so obekasa kwanye na sabi koto wiane be wi ho na begere yonko tata ono panyini na nkasa kwala no onim kasa na beden wetima kire ne bakasa ene ntetie akwala befa so ode ani die be manipa etimi nua asema bi saye no emu dupa wo hia ohina me wura na wo hia ohina a na se wo se wo faye na nanoma bakosam ne amamle ne amane ye dia ana apanyini bia ye nchia panyini enyina ho bawe wo chia panyina wo so bo mu ase kakra wati ase na obo mu ase a na chese wakofom ede ahobrase atofom de amano ube wo petokwa nyame sembe na chewi ba sembe na bible mu asem anyway bible mu asem dura we enuru da eno na bible wo twro ba bi se kira abofra no kwa ya won faso no nyina wanyere yi wanfire hu etiti nipa enye nipa e kasa wo hia panyini na wo chia no a
no bomu ase kakra yenyina obawe nana majo papa majo Jimmy enchasa pacho mini atem ibe Jimmy papa majo mama jo hey Jimmy obi so chia obi a no ona oko enye sa o chia obi a at the moment ya why ready say o chia nipa no o so gina ho meet baako wo twamu ko uduru wagina kakra papa mpacho mu ha ho yeja bi mpa wo chia no bebi sa ho te sei ana na bibi po asi ekwa mu na ba bi a wo kono na wudi ni bi abetewo nti wo chia na wugina wo kakra no me ba na ho te sei na wo kwa herefa o papa me kwa na sai wudi ni bi abetekwa mu na ajo nkwa ene nipa Jimmy yenimu nchia ene nipa bi kura na ma wonchia ene nipa dom na wona ma nchia kwa wonchia ti amena bi na do no okotum a okotum nipa bonifo bi na okotum na okotum minim obi a na okọ onya oba bi a one ne kotena na oba no sabiam sebenya do na one am Robert pa ne nam a na eya asem a na eye bibi ho a ede asemba ochi apanyini no ne so bi sa na okoyi oka se na nipa no bo na ni kire no nipa no bo na ni kire no any seconds ye omotia na se apolice fo abekire police fo abekire no nipa ba miensa na ewo no hu nyina police fo chiwom nyina de koyi enam nchia wo chia ayenti enchia no eyini fira ban ma ne na ebede ebeto no enti abusua enchia ema nipa aduani di ema nipa nkwa ema nisa nipa setra papa ema nkabo mu ba ema anigye ema odo ekire kwai timi nua bisa mesa na nchia ebrebe le se ye chia ne panyin wo chia na se no na mde tutu wono mu sampa obisa sampa o ko baby okoto se nipa ho wa chia no ebia na wudi ni bi kura betekwam minia na okoi ana me ba okoi mo fa so okoi me de se okoi papa mpacho me kwa okoi dai ja sai nipa bonifo bia beta akura ni ntikwa ni atwa gina no wanche wutwa mo abekwa ni amia amene na ada ho ye de sika gina so waja usika na obibi kuto nyina ya buru wo yo ba so etimi buru ni atomo na wati ase enti wiase yen abibi mind de enchia ya setremu abrabo kesse papa utimi nyi asetremu abrabom ewo yen abibifom titru yen akanfom enchia de edimu ewiase ya abrabom akotene be se 40% enchia yes enchia kanipa bom obi chia wa ekwaya ofaso oje sokra no ekira busi ofiri mu ekira nton obo ekira nipa ban ya oye ti yen akaiman mu hade enchia ehu hia che bibia yen akaiman mu ha enchia ehu hia che bibia enipa smasi mi musana ne obentre esi egina ode ade a ne kanchina ne girlfriend ne impranu no ne yire no we no akofa no we o tuni pa woncha no asiri tiasi ebusia ne beka se ma ngwa no ba ne da ana be ma ne da anon kwagu awade yen yakai mo ehwa ayefo enimdifo sebe mo amunim de ya munim bibidi ye wiasete ene yen yakai ya mamle ne amane no meboa o ma mi nka bibi nkyerɛw o papa mi nka bibi nkyerɛw o nana bi nka bibi nkyerɛw empo no wa na tu bibi o be tu bibi enchia keke no eboa o se dia o mplani ba ma we na abewa no oba we na abewa no we o mu ade o tu nipa won kyerɛ no siri tiasie we o no ma no o kan tiasie we dabi sai nipa we de mi hia no mi fie so be ware no a onya me babiem onya mbusia mi wu a ensima yi ase enchia keke abusia tibika se mi wu anya dai ensima yi ase enchia ya de hu hia yie utuni pa chia no na onya aboa kraman ohunu ni aboa kraman akura oposu wo oyesan wati aboa kraman oba no se obu ne nsa wie na ofi na ohia be ma ojabi no obetie mo kwa chiri sa oyesa so obo se mema no so obo no so atie mo na je se oba bia so ho oso oba kraman kura no okasari nua kraman ho ntise ni padaseri Dimesrawo utiri pa chialo den chialo
waya panyina manani die waya maame panimu a maame mpa chew memu aha maame pa chew me chia wo no ajeso papa mpa chew me chia wo papa mpa chew ma chi wo adawroma what is saying so hoye panyini wo chia akwala bi a akwala no wo buodi ma wana hu sa akwala no ya akwala bi ya yi a meba ma ha meba na ho te sei meba kutamu oka cho bi se kutamu oduma rekoro enchia ne bi no kutamu ana ye kan memu ha no obi ko toilet ya ye nchia o ko toilet ente se o chia me fa na se bi kafra me ko tie fi me na me nam tie fi kwa so ko me nchia shim wo yi ne no ko obi a wo twam bia ha bia ne ne kwai na ofa so ya ne ne toilet no bomba la tray esa fa no bomba la tray ene fan toilet ene so de esi e ko private e ko yi e trotro the private de mfa so e ko private so o ko tie fi a ye nchia sa republic to ene na toilet wo obi a fie kakra na enka ne de no e ko republic toilet te o kwa toilet ye kwa ye nchia utwamko ukoti fini bana wo ba na wachia nto bia ni kire bomba la tre kwa so a onchia obia wo bi so ni bo wanim kura bia onta onhwe wanim because wonim se ba bia wonam ne de o fa kwai nananum nyansa mu no ye nchia adentia enchia edinka bomu ba enchia edinkomodie ba nyame a mo bia na ne yem enia obetuma koti fi aguro ho etu ochia wa mi nuampa cho ma ho ya nuampa cho na ho te sai na ma me ho ye o papa ho ye ta ma o gina ho ni nyina wa hwe na toilet na de do abe dey obekoti fi agu nti ese ekoti fi a ye nchia ye ya ka memu ha ye koti fi ye nchia okoti fi na oba na wachia eno se the secret ba kono no na secret na na mu tiri mu po ene o madwempa ene o mu knowledge papa ekuta wonti o ko toilet na akochia enchia de nkabo mu ba o chia obi a na mse one ne yabusia na ma me ho te sei papa ho te sei te sei e bia na oyem ye oya nyame amwa abontrem ho na go na waja ego o ko toilet ego ho na nim guasa ya de aba enti na nanom hwe saa ne ma wedi omunyansa papa to ho no knowledge osi ko ti fi anyere ya nchia nyansa we broni ku tesa nyansa we bi ya se ya mamre ya twine ma togu ya mpa bibia sua na mpa bibia hunu wen chachira mi yei obi to na friend na no ahono ayese prekwa no ene tai because oya di na yinti wanya sai ni die no wanya sa akonya no ne mpo no obi ni mu bi kire afutu obenya unya futu da timpani fose okoto se sebi obi tu no bafoa na so di bia tu trim na so di abobra okoto se obi yere e tu no bafoa so fa bi tu trim e fa bobra eni to koto so obi abodwe sehia sansuo se wodi ahu ejato mo na de anum ti futu enchechira me yeyi enye common so obenya eno de me kan de amame hu enchechira ni adesua me yeyi enye common da bia me nya enchechira de mamo adesua bia be mamo bia so modu enti some won sa dodo no afre me mo frɛ me a na na ho ye nwanwa da bia unya enchechira cheche na wadwene nko afre hin ti minya de mamo a mihia mo nchempa ebo se mo nse nyame mam se nyame mama ho den da ne da na me mfa somo bia minya nchechira de mamo isi ane nipa no ebisa masemi mini sa ni medie we ya kafe na me betena ba ebo so me be nsia ana me ko bisa panyini bi oda ho ana na mada woroma na ja ekwai na ebe chero ni akire okwai bi sei kasafa saade o na masore ahimache na mafa pen na matwera to na da mempatifi ade ebe che wan twera to na brifi na no maduma na kwa ni ede domme mechi wade e bone empalem se me ye bone mi ye nipa metuma fom na mo bone de nya bone we enchachira mi yi adesua obitime nka no bibi yaye no mi woni pablo be 40 ya o mo aflemi nana
won kyerɛkyerɛ de eno ne bibia ohima Canada osana na Kesse se mantie won kyerɛkyerɛ amenda nkyerɛkyerɛ mitia na adedame nhyira nka Nyankopɔn di enso we a wowu ama nkyerɛkyerɛ yi obi so to na no pose kyekyen ano preko di buafuafuafu menye ne bone memfom no menye ne yere menye ne mpra menkobu no menidi na tem mentwa ne poa menye ne hwe adwempone etirimoden pese minkumnya asisire anya menti anya wono nti otahunu kwa enso ka wutie enkyerɛkyerɛ ye ne adesua ye na Kesse TV ne Kesse media no a minua me ka kyerɛ prince se wutie me enkyerɛkyerɛ de ma o Kesse media minua so so me sew me ka kyew pi aka si so prince se wutie enkyerɛkyerɛ a me de gu akwan mu a minua me ka kyerɛ prince wabra bonje se de tie da asempa na me ka kyerɛ fi se bone ne niam bi nketenkete ne mfumso de ne niam bi a ye nti no ese ni pabla bo na mahuru na tutu se si anchia ene ehwo asetra me kyekyi ni obi ananim adisha Kesse anem nanti aba onim se ye chia ma ache ma ha ene o sia na good evening good night good morning onim hwe ade e fele ma ache ne kro onim ade kro ade e fele ma ha onim ade kro ade e fele ma adwo onim ade kro ye anua ye son ya medie ya kodonto ya wisi ti obi chia wa wia na ta panyini chia obi chia wa wia na wokwa enam se eya wia ntina nanom o si due ne ya wia o eni due wia o due eni ya wia na akofa so no ana o hye nti o si due wia o unti ase wati bi o na nanam je sa anche so no enso nti ase due ne awia due ne ya wia o due ne ya wia o due wia o due wia o awia ene ki due ene awia na anam so na wo kona wo beto senkrofo gu akwankwan nu ase na wache wo no ne age so due wia o due ene awia na si due wia o na nanam atwaretia wo bete ne henu due ne awia na chesa awia na akofa so no esaye ne ya because odo ti anchia wo yi eye ya bra bom Kesse a eka nipa bom ma odo wati ase ya min shira mo oma mo nti ase oma adwene mu do se Nyankopɔn se omwa me da ne da nyina oma me nkyerɛkyerɛ mu yi due hwam na mwa enkyirima no fese enkyirima no yeni daache titi obi kyerɛ na so yenye enkyirima no yeni daache enkyia wonima de efe ne nkyia wonima de efe ne nyeso wonim de yeye eno ane se good morning good evening good night that's all take care asa hosia no be ka kire wala na ko chia panyini bia onumade efe take care ne dey nananum ene oni nyame nko nananum ni wanim nananum mo ho ban nananum mo chidom nananum nkoso anwo wow wache obi awie no odi nananum nhira ide amaw enti yanchia eboa ema asetena ema nhira kanipa bom ema kwankyere enti yey akan de enchia 40% o ya bra bom ti wa wona ma wonchia no woni aboa okraman pe krama akwa won fa so chew wutu ni pa chia mini watemo mfi se wutu ni pa chia no wutu ni pa kasa no ho bia na wudi ni bi okwam bia na aboa tia bi de kwam bia na nipa bonifo bi pew bia na ade bi ehu bi aba be ka kiro kwamunye enchia keke agini pankwa enkrofo bi ko she ba bi no kunkum nipa na ntamo ayi obi esuru titiro ma obaba ko betwam to panyini ba ko no chia no papa mpa choma ha o jina o wa jesu me ba wonum ubu ade ufiri na akwai o se mpa chobla sei
na yonko maya bibiri ombe wura ha omoma agene nkwa tufo tunipa chia no na bia na ba bia wo kono na hono na bad news wo ho na obi o good message e de ma ye be boa ma wado ho e be boa amofiri wo ha mu kodandem abebresem nyame nhira mu oma mu kwatenten oma mu ntiase medama se mokoso ahwe me na da ne da nyinara no so woni gye me nkyerɛkyerɛ ho na mbisa masem fa wodi sua bia na ade bia wo ntiase fa bra oya de Kesse kronkron ta no konfo kuma se tafo pankro no ena me wo ehona na kronkron ta no headquarters ewo station o hwe me Kesse media ene na Kesse TV Sunsumu University a lecture me lecture adesua wonti bi da onya ne wiase ba bia if we say odoman ko ba ade obo ade no obo na suo obo na sase obo mflama ade di mu akotene wa sase so obo no soro obo na sase obo nsuo e na obo mflama mflama ni ho nipa ni ho ti nipa kura ma enipa na ye abode eti nyanso so no nyame di ni betua no kake na mom onipa beto mflama fi se mflama no obehome onipa beto nsuo fi se nsuo no obenom nsuo no obedidi nsuo no obebibia onipa beto asase so no nam onipa beto osoro esoro ena nsuo to firi emenya no egu no ba yeso ma enya bi edi ma kire wiase asempa enti nyame mwaye wate no man tiasie ne nyame nkoso a emo chi dom omo ma dwene mu do encheche mu hwam na nanta no na bosum ni asa sua champamene kobra so bunkumfu abena sua wura kusika sua abena sua semensua ene asuni asa ne abosum ni asa mane mintim modin asuni asa ne mabosum ni asa ne mabrafo omo bi chi dom nkwate mpendo sonson ene papa ya jamfi komfo na komfort komfo kopi na abosum ni asa komfo yiwantwi obri komfo na che komfo damte komfo tuda komfo streche komfo damete komfo ya moa komfo bresiako wadawroma munyina semse mutumi amode je o man to ho momfa tumi no emma me momfa nkame moma me kwatente mo woden moma mani mire obi ade obi ajapade obi bi owo obi yire obi bi dabi eba saa na maye kromfo eba saa mi kodifo e wokokwa mo chanim nemum de me semo ane se ade bi am hia na saase so moma me nsanka moma me nya sika emroso no nyina gina se me mpesika na de ayehwe pese me bo hiafo emoblofo omo eni bie enwisia enyanka sesia ma ha ase enanu ya me de nipa be se nsia atoto adwuma maya me de nipa makoma kunsia akoto adwuma pa makoma kunsia miensa eye mesh hairdresser emu yitere mienu eye adepam ba ko de oso bebo dreadlocks bi bra dan hairdresser dreadlocks oko menshia traffic light bra dan unu nuanom sister lady me chia mu nyina sa mpese yi omo ya de pa obetwesi ase na ma kama uhunu abeka se ye de ahoma e na abo enso omo ansa eni nwinu a nwinu oyere sia no de yin no de wuro no yin si wa nwinu obeka se electric obi ana do machede se de oya de Kesse na mema mo nkyerɛkyerɛ no nanu ya me de nipa nsia na akoto adwumam de mi se nyankopɔ so ma binyeska de se nyankopɔ boa me e ma ne me bia me de agu akwa mu ne ma ekreke ma me nanam to busupa mama kwa ahia ba enwuma me de nkrofo bebia ma nkrofo ne enwuma me de nkrofo betumo no hwe uti wiase na ase hwe mfa me ho abedu bebi na utwa ho hia adwaman na abu bebrebe na ma ye yentigya nyina oni adwuma ye oni skill beto de di wakofa mprampran ko hwe no wonam gra baba ko ne mpranu be nsia sister bi mi money din adwaman pa enso nyo no ni nsiaye ni din ko mama na futuo osnana ade am yere mempe ma meto ma mi ba to papa bi ye ni bre ene ma kokko hwede owura bom nka kokko hwede wona menem sister
enye nya medin me de na apeda na mpesa mto na niema de na ka bibi na mpesa me sua tire me se meboa me ko hunu enua ba bi tafo kri ohanyi me ska kese bia 22 million mtuae ho ne man kete ni na konwa obetratra so tutua de nyina koko sua man 5 million fatu to aduan di kakra o sia adwuma okuta ne nsa no adwuma na be kakra no a ede be makra sabe obeka so ntim no foro so okuta ne nsa no adwuma obe ni ti kakra anya bia no obenya 15 cedi 20 cedi 10 cedi ato aduan adi se sabe okako ba ni mama emema dodo na woso no mu yade no hawo ne nkonua ti mede so ade huru pa na ni nyina so bebem pese me bia dwuma pa na me kase nyankopɔ ni munyam e bebem so bia dwuma fa hairdressers Sinterest o me pama de ti bo ti ye for gum na man be susu dwuma free de ohia ayi sewing machine ni amano o sua dwuma na mo akaka woni de amano wo de anche bia o ya de kase me samobo minim samobo bo ya maye we mi no kase kura no e ka obi akoma se na meboa mini aba santoa ford me chia opa anse ho mfa nyame nsaw ya de wate wa fa me se wa de nyina na nanom be ko so abochi dom jinsi amanto na me mompa ye mawo mi nua ma no me namfofo me nuanom me ka me namfofo a mo a me ne mo nam ye obi followers ye o mi nuanom me ka se me bodi a je dem bodi pampem fi se mo dom yankasa akonta chiam mbodi mata uruma wa be ka wakoma na fi so betima boa no opa aboa na mpo nipa ba kokora na yemfa mo ne mfa no koto adwumam eye nhyira de ma wo se nipa no kwakọ bobla boni na nyame am akonya ace yade bi akoye no na wa betra tv so siri sika me mpai ba me se nyankopon se nyame mua me na nyankopon ye madum na wo de Kesse media ne na Kesse tv wo de mote wo ba ye mbai wo behunu tene mani abre pa no me de ne magu akwa me ye afi me ye afu Kesse pa afu bi a me tentam sesi ala me ka kire wa more than 15 acres. Any abrepa. Cause o here ya, my win cherry ada bosumi nsia me hia te. Obi o mu ade no, onimi hia da. Obi so de anwumre gale kura po ni bi, odi. Oye nipa mo bi bre. So nipa nwini nipa ho, ye mpanimfo so bi nipa ho. Ye bani ankwa ye beje no so nyame mo aye. No nyem firi musuo ni asem me abla bonyire nya asetrem de de. Bye bye.